Ɔsɛnkafoɔ, Ɔsɛnkafoɔ ti baako. Dawid ba ɔsɛnkafoɔ a odi hene Yerusalem no nsɛm nie. Ahuhudeɛ mu ahuhudeɛ, ɔsɛnkafoɔ na ɔseɛ. Ahuhudeɛ mu ahuhudeɛ, ade nyinaa yɛ huhuo. Mfasoɔ bɛn na onipa nya ne bere a ɔbrɛ owia yi ase nyinaa mu? Awoɔ ntoatoasoɔ kɔ, na awoɔ ntoatoasoɔ ba, na asase deɛ, etim hɔ daa. Owia pue, na owia kɔtɔ, na ɛyɛ ntɛm kɔ n'afa a efiri pue hɔ. Mframa kɔ anafoɔ fam, na ɛdane ba atifi fam. Ɛde adaneadane kɔ, na n'adaneadane no so na mframa no nam sane ba. Nsubɔnten nyinaa sene kɔ po mu, nanso ɛpo nyɛ ma. Faako a nsubɔnten no nenam korɔ no, ɛhɔ ara na ɛsane kɔ bio. Nsɛm nyinaa yɛ ɔbrɛ nko ara. Obiara ntumi nka. Ɛhwɛ mmee aniwa, na ɛteɛ nso nyɛ aso ma. Ɛdeɛn ne deɛ aba, ɛne deɛ ɛbɛba? Na ɛdeɛn ne deɛ wɔayɔ, ɛne deɛ wɔbɛyɔ? Na ade foforɔ biara nni hɔ owia ase. Asɛm bi wɔ hɔ a wɔka no sɛ, Hwɛ, yei deɛ ɛyɛ foforɔ anaa? Tete ntiridii bere a edi yɛn anim no so na ɛbaeɛ. Nkaeɛ biara nni hɔ ma kanefoɔ no, na nkyirimma a wɔbɛba no nso rennya nkaeɛ biara wɔn a wobedi akyire aba no nkyɛn. Me ɔsɛnkafoɔ, midii Israel so hene Yerusalem, na mede m'akoma memaa sɛ mede nyansa merebisa na mahwehwɛ nneɛma a wɔyɔ no ɔsoro ase nyinaa mu. Ɔhaw bɔne a Onyankopɔn de ato nnipa mma soɔ sɛ wɔmmrɛ mu ne no. Mihunuu nnwuma a wɔyɔ no owia ase nyinaa, na hwɛ, ne nyinaa yɛ ahuhudeɛ ne ɔdadwene hunu. Deɛ akyea no, wɔntumi ntene, na deɛ ate aka mu no, wɔntumi nkan. Me ne m'akoma kasaa sɛ, Me deɛ, hwɛ, mama me nyansa aso ayɛ bebree sene wɔn a wodii m'anim Yerusalem nyinaa, na m'akoma ahunu nyansa ne nimdeɛ a ɛdɔɔso. Na mede m'akoma mehwehwɛɛ sɛ mehunu nyansa, na mahunu adammɔ ne nkwaseasɛm. Nanso mahunu sɛ yei nso yɛ dadwene hunu. Na nyansa dodoɔ mu wɔ ɔhaw dodoɔ, na deɛ otia nimdeɛ no tia awerɛhoɔ.